Yeremia ti 31. Ɛberɛ no mu na mɛyɛ Israel mmusua nyinaa Onyankopɔn. Awurade asɛm nie. Na wɔn nso ayɛ me ɔman. Sɛ Awurade seɛ nie. Wɔn man a wɔafiri mu afiri afena ano no anya adom ɛserɛ so. Merekɔma Israel ahome. Awurade ama mahu no akyirikyiri, na daa dɔ na mede madɔ woɔ, enti na matwe wo adɔeɛ soɔ. Mɛsi wo bio, na woasi hɔ, Israel baabunu, wobɛhyehyɛ wo mpintin bio, na woafiri adi, agofoɔ asa mu. Wobɛtɛ bobe nturo Samaria mmepɔ so bio. Atɛfoɔ bɛtɛ, na wobedi so aba nso. Na ɛda bi wɔ hɔ a awɛmfoɔ bɛteɛm Efraim bepɔ so sɛ, 'Monsɔre mma yɛmforo nkɔ Sion, Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛn. Na sɛ Awurade seɛ nie. Monto Yakob ho ahurusi dwom, mommɔ ose mma amanaman tiri no. Momma wɔnte, munyi ayɛ na monka sɛ, 'Awurade, gye wo man, Israel nkae no nkwa. Hwɛ, mede wɔn mifiri atifi fam asase so mereba, na makɔboa wɔn ano afiri asase ano ano tɔnn. Wɔn mu anifirafoɔ ne mpakye, apemfoɔ ne mmaatan nyinaa wɔ mu bi. Asafo yuu na wɔbɛsane aba, wɔde esu ne nkotosrɛ bɛba, na megya wɔn de wɔn akɔ asutene ho. Ɔkwan tee a ɔrensunti wɔ soɔ, na mayɛ Israel agya, na Efraim ne m'abakan. Muntie Awurade asɛm, amanaman, na monka no akyirikyiri nsuo ano aman so sɛ, Deɛ ɔbɔɔ Israel peteeɛ no reboa wɔn ano, na wahwɛ wɔn sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ hwɛ ne kuo. Na Awurade agye Yakob, na wapono no afiri deɛ ɔyɛ den sene no nsam. Na wɔbɛba abɛto ahurusie dwom, Sion sorɔnsorɔnbea ho, na wɔn ani aka Awurade nnepa ho, aduane ne nsa ne ngo ne nnwammaa ne anantwie ho. Na wɔn kra ayɛ sɛ turo a anya nsuo pii, na wɔrenkɔ so ntɔ piti bio. Ɛno na mmammaa ani bɛgye asa mu, na mmeranteɛ ne nkwakoraa abom anya anigyeɛ. Na mɛdane wɔn abooboodie ahosan, na makyekyere wɔn werɛ, na mama wɔn ani agye afiri wɔn awerɛhoɔ mu. Na mɛma sradeɛ amee asɔfoɔ no kra, na me man adi me nnepa ameemee, Awurade asɛm nie. Sɛ Awurade seɛ nie, Wɔte nne bi Rama, agyaadwotwa ne esu yaaya. Rahel resu ne mma, na ɔmpene ne mma ho awerɛkyekyerɛ, ɛfiri sɛ wɔnni hɔ. Sɛ Awurade seɛ nie. Si wo nne ano, na woansu, ne w'ani nso, na ampore nisuo, na w'adwuma so akatua wɔ hɔ. Awurade asɛm nie. Na ɔbɛsane afiri ɔtamfo asase no so, na anidasoɔ wɔ hɔ ma w'awieeɛ. Awurade asɛm nie. Na mma bɛsane aba wɔn ahyeɛ so. Teɛ na mate mmom sɛ Efraim redi abooboo sɛ, 'Wɔatwe m'aso na m'aso atwe nso. Sɛ nantwie ba a wɔnkyerɛkyerɛɛ no, dane me, na madane aba, na wo, Awurade, ne me Nyankopɔn. Na me nsaneakyire yi minu me ho, na manya mahunu me ho yi, mebɔ me srɛ so. M'ani awu na masopa mpo, ɛfiri sɛ meso me mmeranteberɛ mu ahohora. Efraim yɛ me ɔdɔ ba, anaa abotɔyam ba, sɛ dodoɔ ara a mekasa mekyerɛ no yi, nkaeɛ ara na meda so mekae no. Ɛno nti na me nsono mu twitwa me, ɔno ho hyehyeɛ na me yam hyehye me mema no. Awurade asɛm nie. Sisi aboɔ hyɛ ɔkwan no nso fa, sisi kwankyerɛ adum fa, fa w'akoma si ɔtempɔn, ɔkwan a wofaa soɔ no so. Sane bra, Israel baabunu, sane bra wo nkuro yi mu. Wobɛwɔ ntwɛtwɛdɛ akosi da bɛn, ɔbabaa akyirisanefoɔ? Na Awurade abɔ ade foforɔ asase so, ɔbaa bɛbɔ ɔbarima ho ban. Sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn seɛ nie. Menya mede wɔn nnommum mesane ba a, wɔbɛda so aka asɛm yi Yuda asase so ne ne nkuro mu sɛ, 'Awurade ahyira wo, tenenee tenabea, bepɔ kronkron. Na Yuda ne ne nkuro nyinaa bɛbom atena mu, akuafoɔ ne wɔn a wɔne mmoakuo di atutena. Na mɛma ɔkra a atɔ bera ani so atete no, na mama akra a atɔ piti nyinaa amee. Yei so na minyaneeɛ, na mehwɛe, na me nna no tee me dɛ. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ mɛdua Israel fie ne Yuda fie mama nnipa ase ne mmoa ase akyene, na sɛdeɛ m'ani saa wɔn sɛ mɛtutu na mabubu na madwiri na masɛe na mayɛ bɔne no, Saa ara na m'ani beku wɔn ho sɛ mesi na madua. Awurade asɛm nie. Nna no mu no wɔrenka bio sɛ, 'Agyanom adi abuntwerɛ, na mma se afem. Na mmom obiara, ɔno ara n'amumuyɔ nti na obewuo. Onipa biara a ɔtwɛre abunu no na ne se bɛfem. Hwɛ, nna bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforɔ. Ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pam da a mesosɔɔ wɔn nsa meyii wɔn firii Misraim asase soɔ a wɔn deɛ, wɔbubuu m'apam, berɛ a meyɛ wɔn kunu no. Awurade asɛm nie. Na yei ne apam a nna no akyi me ne Israel fie bɛpam no. Awurade asɛm nie. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam, na matwerɛ no wɔn akoma mu, na mayɛ wɔn Onyankopɔn, na wɔn nso ayɛ me ɔman. Na obiara renkyerɛ ne yɔnko, na obiara nso renkyerɛ ne nua bio sɛ, 'Hunu Awurade! Na wɔn nyinaa bɛhu me afiri wɔn mu akumaa so akɔsi wɔn mu ɔkɛseɛ so. Awurade asɛm nie. Na mede wɔn amumuyɔ bɛfiri, na wɔn bɔne nso, merenkae bio. Sei na Awurade a ɔma owia hran awia, na ɔhyɛ ɔsrane ne nsoromma ma no hran anadwo, na onu ɛpo mu ma n'asorɔkye huru a ne din de Asafo Awurade no seɛ. Sɛ ahyɛdeɛ ahodoɔ yi sene firi m'ani so a. Awurade asɛm nie. Ɛno ansa na Israel asefoɔ yi nso bɛgyae ɔman yɛ m'anim daa nyinaa. Sɛ Awurade seɛ nie, Sɛ wotumi susu soro atifi, na wotumi bɔre asase nnyinasoɔ hunu wɔ fam a, ɛno ansa na me nso mɛpo Israel asefoɔ nyinaa. Deɛ wɔayɛ no nyinaa nti, Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ wɔbɛkyekyere kuro no ama Awurade afiri Hananel abantentene ho akɔsi ntweaso ponkɛseɛ soɔ, na susuhoma no bɛfiri hɔ ara afa ne ntentensoɔ afiri adi akɔduru Gareb kokoɔ so, na adane akɔ Goa. Na afunu ne nsõ bɔnhwa no nyinaa ne nsasewa a ɛkɔduru asuo Kidron ho nyinaa kosi apɔnkɔ ponkɛseɛ ntweaso apueeɛ no bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔrentutu na wɔrennwiri da biara da bio.